Na namu na do waba. Ya maame a wosiwi. Maame de obodu kwe. Unu so na wi a oba no. Won na wi a oba no. Ye wo wa o mani mu nie. Bra. Maame ya motiwe. Maame ya wotiwe. Wonsa bunkum shi. Won na wi a oba no. Won na fanya meche. Na namu de wo mo aba. Enko. Ese maame mi be se mi hia wo mo. Ti aya aso. Bo panhwam. Wo cho de agina ho. Wo cho obeto acha me so pe. Na cho wa di me afiri ni ncham. Akia cho de agina ho. Wa hwa obeto acha me so. Mama ye. Adiwa. Maame. Yo wa no mani ni. Omo ba ya. On de wi a oba no. Nti se die. Na nama da wo ma. Ye hu ba no. Maame. Ya do. Ade no ya me se. Whoa. Tumi for me be free me chen ediko. Ye wo wenya me che. Acha me na me kura me huna mani yo. Chao. Na odi afa. Na me nim fly yo. Na me nim fly. Na akoda yi huna cheche mi mani. Aya fura cheche. Na mami nyimi ma de na me nsuani. Nsuani. Osu. Acha we su. Osu. Aha, me huna dia. Oh, five. Yeah, obejin tum che yo. Akoda no kura acha wo. Mama, so fine. Ai. Mi be mi hia wo mo. Ai. Ye kura ye ni ubo ncha ho. Kokofuo na no ho. Kokofuo na no. Iba jo nya mi che we. Atobu ati. Ya do ba na abira. Obeba. Ati na me kura me huna ma ne che. Cheche wo ba wa ye che giri ba. Cheche ncho ba no wa ye defuo. We ni bidi. Ya mi che. Wa ba tobu ati. Ofa we. Omo be du ye no. Omo kan so wonu bu nsa ho. Nti se omo ni se mo beto. Ti omo to ho ahweponu. So omo ko hwehwe. Eni se na na mo de wa ba yi o. Ofa ye na bi so bi ti wo mo. Dabi. Ta se wonu mo beba. Ati kono mo hu. wonu beba. Okay, me chana charge. Me chana agene. Aha. Eni wu cho mu dia. Na chicho mi di. Mama mfoma di enchi. Mama ben so chana. Yeah! Me hu no ye. Ana sa. Kwa mimi ndio nafanya hivi. Niko na fai. Nkwase. Dimechi. Sani hu no. Dimechi haya. Haya ni shia no. Ho. Haya. Rafi. Haya. Kwa nini? Ena onu fa se yo. Onu de ofa ni se. Eni yenti no. Mahunya. Yenti. Ai. Chei papa na. Otinya kontemza yenhu na tikokure. Yempe baby ntina na. Abre. Ana nkoma ma wo ko na mimi nkwa mi. Dabi ya se na wo kan. Se bia wo kwa ran ko hwe o mo na mimi so. Dabi me e pa mini mu a wo ja me nkwa me wa. Mini mu a yenko ye bia enyemom. Ebe owu ani ewu abom. Enyankwa ya me po no kasa ye wuo sei. Ana ba bewu. Na bodu na de ni na mu ni na mu ide. Ye ma ye nipa na ye hwehwe no na ye hu na ewu asem a wo kan je. Nkuma. Minim tie me yawo. Zia o yenye de. Ati se die na be ye se die pe le ye nsanka. Ma mi ya hwehwe na. Nana no. Ani huni. Nka me de nka me se nka me wo wako. Nka me so ma ti no. So ntimi sa dia o de yensan ko yechi. Ye nyina yenko wai. Ye dintitimu a bibi ye wa me de me hu. Ye na hu su hu ye nyina yen mo nko. Ti yenko. Wai. So be hu kwan no. Kwan se be hu. Se poni mu anti. Eba nka afase. So no anko ye la me na me de ma bre. Di animu. Bibi ba na wo di kan de mo aji. Ma di eche. Bibi ya na kokko ibi kwa nka me sidi. Sa. Kom de me o. We na mre. Ani hu na ti we.
Yeah. We. Now give me. Mede mahuri. Ene pejame. Kotiwe na be. Be mas na unti ni nchi yem kom kakra kura se. Come to me. Hwe. Sure. Ene nchi Ya mo. du di we. Ai na ma me ketwa. No na kwate. Me kwate se be ma na mentimi ntire me yam. Ye nante de wo se ye didi. Besle. Bo fra kwa nya bintimi be je kwa kame de no. Ugi no yi kan yi ma na nanu mo san wadi. Ni mama mre no. Ye nsa na nanu mfa. Na ye nko. Anso an mama obi aka ho. Edi on. Peni ya obre. Ne pa de ko du da ko le bi mo. Baba. I'm from to watch me watch it. I tell me na win my phone. My phone na dia wa ye. We ye mi bi ma ya ko ye di bonu fuche mi se wa wu. Wa wu. Ami boy mi boni o. Bonu akuno. Ami boy mi boni. Anu ana kancin kan waka. Ya meche. Ya meche. Ebacha ni ntimi mani afira. Anu hunna aba mani afira o. Ate, anti cheche. Wokura bi otudi ya twada mu na di yie. Wa di yie wa ye brane be ma kancin kan wa woni bidibidi. Cheche wa ba fa kwa. Wuni wa ha obi ya. Meboa. Ami kamia mehe madi o. Kwa na mu faso ni ndumi no ko ndumi ya masa shano. Sanam dauma wo mde wo maba. Sunu. Mbe saba. Jiwa. Wadi mewu. Hey. Tibodi. Na ayi milanko yawo. Mami na ni Tibodi ndibo fa ne wonka jeri se wonyai. Wanu neba. Akia. Ukuno ba. Mami jiwa. Yameche. Mami ni mio. Akia. Yameche. Yameche. Mami ni chiri winio. Uyala mi ni chiri wo mami. Na no. Tawanu matamu changwa. Yameche worry. Asu. Asiri mio. Wate. Maya mi boni o. Kafura wate. Kafura. Yameche. Yameche ma pray. Mami ma bro. Pray. Yameche mami ko fam pray wani nsai. Bana msha. Yameche ko fa ni nsai be fie. Mami si aferi. Diere ma ye ma bo musio. Yameche me kai pa. Me mami ko ya wadi me faso. Adewaden. Ada na ha nesa. Mami ba so ku ye. Mi pese mi ku ala. Mami. Ada bibi esi wa na fa ma me ho nto amesa. Mami ade ma ya ode. Mami, ite me hu ya omobo. Mami. Medu ya. Wadi me ho ya o, sa me nsoma asanyim o. Ma soma asanyim. Mami. Wodi we esi wa ha. Javua. Ajewa. Ada na utu ya usu.
Jafua. Mini abema. Jafua. Akwabe. Ade na odi aye jewa wo susa. Ah. Mini abema dia na me dia ye jewa. Ma ne dai. Eno wo su. Dia ma da kra na wo adai. Jafua, ade na ma me dia aye wo. Ofa. Iso ko na me ko wai. Ntumi na fia bio. Ntumi fa ha we mu na mani ewe. Yesu. Yesu. Wo fa wa. Yesu. Wa wati. Ntumi na fia. Jafua jasa. Jafua jasa. Atete a odi ti akwai. Eye ma. Ah. Ede be nti na wo ya ne sa. Unim se akwai onyim. Na wo tete ne sa no na akwa ne se ya oben dai. Mini abema. Wo bai me de na sha ankurim. Wo bai dia na me ye no. Na wo fa ne sa kroma nko osu. Egu osu. Nimpe ni ma na ye no. Jafua. Ntumi na fia bio. Me no be ko ati. Me no be ko me kura se wo. Ati. Ofa me dance. Me ne me ye nko na tintu de enko. Yenko. Kofa kotoku no bra besem yenko. Kofa bra besem yenko. Jafua jasa. Jafua jasa. O de na eko. Ah, me de na eko. So de na eko. Me de na eko. Eje wa yenko. Yenko a. Yenko. Na nanu mu ni wachi ati. Ya me ni ko. Me de na eko. Wo so obu abo na ewo. Afra. So. Ka bia kire ma. Nti. O ti si ado akofa ba. Kaka. Be trans. Be trans. You know, sana mno akuna. Trans. Bia chiro wa unti menso wate wo de afiri ye wan hwe osu ya ya mejo no watena me ne me yire nko anete ate ti nya hwe wate me hwe wate ti memfa arewo bia nso mu ti dasu no why dasu menso nya hwe afiri na nkasa na wono onti asemase so akwa betena won chen ade na wo hwe ne sa tia no hanu sa enya hwe yinsia de enya hwe wate What's ti jesu no wate me ne me yire nko ana ti ase ti bibia ni a ye be hwe kama wate That's why yefi ma me fa no mani si de dire ba no abepe bibia amwadi why for you. Papa Ima. Jana mlibe sisuka uso. Da wache sa. Jani nyani hivi. Agoja. Mira. Ajijai. Na mama Daruma. Alo penam si o. Ame ko hwe mi fidie na wo anafo no. Mira. Me no won komo. Me no won komo kaka. Mira. Ode yentenas. Mame fa ko nyan brai.
Niwa. Oya de ama na ye me. Adai. Na be ma me ne wote. Me no nyina na wa. Wo ya ade a won kan kire me. Nti ya me no kunu. Ade bia wo be ye bia pese wo de utumi ene ye. Enso nya sa na ye no. Hwa abofra akofa ndene ba ha. Niwa, ade sa woni manti so ansa na akofa akra ne de na ba. Oh, akosua. Na abotre. Hwe. Abofra no. Oni me nua ba neti. Na me ko ho. Me nua ba no. Oni ne abofra neti. No won hwe ne ye. Ana ma me kofa ne se. Ana sa dia me no mienu kwa neti a. Ye ma ne metra na omra ma me wo. Owu wia no sa akọ. Ena me kire se nya fa wo fa ne ba ha ne ha mi. Susu a woni men susu no se yire. Eno ne ha me. Woni se hwa abofra hwehwe de bebie na fuadu. Enche no oba be wo. Enti woni me susu mu na totu ye bi wo no ma ya toto ansa na kofa abofra ne na ba. Na wo de wo pe na kofa ne de na ba. Ade na wo yesa. Oh, enya hwe. Akosua enya hwe. So, enya hwe. Nua ba no. Akwa no hwe ne ye. Eno antia. Ena me se me de na ba de wo be hwe no. So, tina de na ba se me de ne hwe wonsa. No wa hwe no. Amna ahwe awo be wo. Ode mate. So de me pa chaw. Na enso me nya sa de ni bi. Mate. Nti wo de me ko ewremu akotiti no bi na ode asa. Ena me so me ko pe so be adwale mabre. Chemfu a wanya ade. Wanya ade kura. Sani atete akura. Empo wakofa nyinsan a na wo ye ni sei. Wanya ade. Ka bi makuma de si ye de ma bi nsi biem. Ma bi nsi biem. Ewo wabra bom se wa wo ba. Wa ankasa wa che mo ba wo. Na akura na kofa nyinsan aba. Wo se mapam no. Akura kira atete a wo de ne nam mu ofie ho. Adan. Kuma adan. Panyifo se akura no onko sumi na so. Nanso wanya akọ akọ na ye behwe na manawu. Yenya ne saa. Yen tete akura saa. Wa ankasa akura e be se nyina afiri. Wo na ane akura ne tena ye. Wo ne tena ye tete ya wo de tete na no de te ho. Ai tete ya wo de tete akura ya no de akofa afura wo de te ho no. No akofa ba hwe ne ma ne nwe. Oba ye duro bia ni ho wa ya akura yi. Enu ane se odi ye fun e de aba saa. Ado be se o hwe wo ba na na. Ekuma. O medu ho ya papa. Sane se hunti. Sane se hu sen. Anka ekuma akura de nka ye goro bra nka tenase. Na be ma mra fie mesrew. Wakofa nyen sen de aba. Na ma jeja no ahu. Akumai. Me nka asa akura no wa ya ade o. Na emum de me ka ne se. Ya goro ne bra wan tenase. Enya asie wie. Ni wura. Enya asie wie. Asie wie ne de hwa na behwa ma wawo. Wo wie na de o de beye ni bia wo de aye no. Se sia watuwe ne ho na ho. Ha? Oye bibi na se bibi oye bibi se sia na se ne okopra na se okowu a obendre ma no da sumi na na ekose na wo ye ne den. Enu na me yeguso aye ka. Mini aba ma bisa ne se wa kire me be ma kro ne nyem. Wa kire. Na de wo ye ne be de wa kire wo. De wo ye ni be de wa kire wo be ma kro ne nyem. De wo ye ni be de wa kire wo. Jemfu amenya sa akra. Eya krokro na nka we so de krokro. De krokro no. Wa anka san so wudue bu. Jewa. De me ni awro wati. De beju watna. Wati. Obra beje. Ajewa. Mami, so me sisi. Ai. Bese fa sam fanko. Tunai na me fanko. Mira. Yan ntan. Akasua mebo. Ya bebe. You saw him. No. Mami, don't want to do this. Hey, Ajewa. Ade asam. Awakan. Oh. Papa, some sisi. Usisi mom ni enso. Mami. Brebro. Brebro wati. Kaka. Kaka. Brebro. Kaka. Bye. Papa. Kaka.
Son muye. Aka wai. Ejewa, ntuso di akwa ni senyifa. Obi a wuku twa bode. Aka odi akwa no be hye wati na odi twa bode no. Wusu di akwa na kwoti baabi. Ejewa. Enye ofuso na wan koso. My being sent me the dog a crap. It's me for crying, shame, shabra made dog. Don't mean I'm saying a mission of work about the number. My baby feeling I'm better on the man. My baby, I tell me, oh. No, the Lessiana for come for dear. And come funny, Ben one it. Mirasma who came dear. Yannick, one funny man of Hossein. I'll cross some abba. I was so back candy as some bedroom na come dear, who came dear. What can all be son or so could trouble the abba? Now could trouble the other thing the accra. I should wait in as a body be about everybody, Nicume. Or no, the order, no. To the next war, Paba. Be honest or buy a windy who you. Be honest or buy a windy one. Send in a namasema. They say, young dream said a motivina fano. Say, a yet the Nina and a namu asem. Nanamunum Nimdomoye. The Puma cry. You see, I any day. When a minute offer. Some one might say, Ajewa. Made a mistake on Wakuma 2 years. What? Can Wakuma 2 years? Nanamunum Diomoye. Be being secret. If we are see when we be anyway secret. What is the American? Can Wakuma 2 years? Uma meme woho. What? Just say that come on. Just say that come on. Mira nansani ya hwehwe poimu nyina yehu no ehi bi nansani ni ya hwehwe poimu nyina yehu no ye hwe de nanamode ye ba kwoti ni ye mompa ye wodi aje wa kan akoma tu ye wati ase ye dan ya ba bi akwa no bi ya memi gidi echem se ye bo nanamompa ye a obeba se nanam so na afa omo so omo ane de ne ede akwa ne ma omo aje omo de ya Como cancheme. Como canchero. Uko twa bode aba me ye de aba fusi. Utimeja akwa na siwo. Wani se wati. Fana me kana unti azio. Mere mati ase. Epomu a se enfa pa de ekopa akwa yi. Oh. Ile mama mpe bibi nti so na yeni. Ajewa. Ya kuni mase. Na muniti. Okwa no hwe. Ebi. Na mo ayo. De me ko
me sunsun fidie bi wo me ko akɔhwehwɛ